Abusia ya mama chia mama kwa bebra so mama ni ama odo biso nsam a ya bobo na no pe yeba na ye de ba so mo nsam ne do so na poso ni mrasbe je fiem chia me hene de atuga se ha ne pa sa send off mrasbe je ni papa no ase ni pa bi atu o mani esi ne so na chenchene nchire a akonyon peso mu otiri different nsam no se sa de na ekoso no emoa ema tentene ne ho nsam enko ye Aban mpanyefo bi nso atu anamon bi sa agenda 111 ya aban edibetintim ono mo kohwe bebi a ne pempenso no akodu opani bi a wapene wa won ne won sensem de atoga se wom se mampani na nadodan kwa kufodo ne aban no e de independent power producers ne kade ne nso mo contract o masensan no e mom ho kwan se o mo bogana fo ntrene se ye wrofo a won be ma dumso asaba bio entete ya yensa kan e kire se petrol ene from jatanka for no mo de omo ye kire omo ye no omo de atwentwen so kakra and also for her djuma ye ne adanse won sansam de atoga se ba bi e gina se sen de obesre sa tran ye hwesika sam no ntoto ye so no so wan fasika amano a ene nso no da bi eto e be yiri se ya na kunkum Ghana for sa so good for oyo ano baba ye bi akopie mu e wo mrahye begafie na ekosi sen abusia we ni afoforo pi ni akeke se ne se kase ba bia wo bia na no pe ye ba na ye de ababeso mo medin e de na ya abo amali bia boga no pe mene ekua abo achewa asempa yitia ye se kase na semfemfem na se begafie na na se begafie mi chia me hene right honorable Alban Kingsford smana babbe no de atuga se asen of na se begani honorable James Jechikwesi na adehye wa asen of ne mpotam nyina afre no Jokwesi papa no kwan a empenifo pesom de ne faso no etiamra etomra enfamra kwan bia so na ehadwene se nipa bi maka koma no atuma sade we ekoso ewo mayimo sabaka sene nso a ene empenifo ye nhyehyɛ se by election enkoso ewo asen of baton pesia so wambra Supreme Court empenifo ye ne se owura no ekwan ofa so edibedi MP no etiamra eno ntom kotwa ne di mu mfiri na spegefiem na baton komesa ne empenifo so nyanhyehyɛ na by election enkoso ewo asen of mpesua no so na ne nyina mu no na atene general so de mraspe gani no ejina court wa wo mo etwi ni se ya na enya asem keto duru ba bi wo mo kosre court ema court ma no kwan ansa na campaign kra no wotimi akọ ne mpotemu no makọ ye bia wasa so ede akọ di nkunu bio se court aye ne se odomfo ya domo a da bia da na sem no omo ebekọ no makọ akotena so efri July bosome ne da etoso enan ekọ no de da bia na sem no bekọ akotena so na ne lawyers na akọ ya put it to you case no ho na no na enra Speaker of Parliament right honorable Alban Kingsford man ababin wo tutu anamo esrasra ye nuanom nsamtwefuo bi ne nyina ye se beye na mrasbe dwa no ene nsamtwefuo ye kita hudie ebe CPS tenti ano ti speaker fat no se obetu ampasa kakra anante nsamtwefuo so no ne nsamtwefuo didi nkomo no hu kwane a wo mrasbe dwafo no be fa so ama o ne nsamtwefuo ye kita hudie ho nsansema CPS ta na honom no okosra ye nuanom graphic communication for ena omode to omanim se nyame nem nie na yakoso omam ne hadwe se ka no rule of law na ntesa ntebe ya wo mo a wo manu durubunu mu ene wo mo ka bi ewom no wo mo emrem no masi bibi enche mpanimfo fi se ekwane a atene general ne mpanimfo binom de eye asen of mrasebegani honorable James Jechikwesi ne efaso no entwayi kra aban na kire sa agenda 111 ne odibeti team hono edana koma suye pa so obehwe no wasisi asupiti ahodo e wo mensini na mantam insia no so ode beka du e mane ye mantam du insia no so obehwe no wasi aban aresabia kase pa e wo honom na enrada e na doctor insia sare panyipa wo tuo mampanyifo e wo apomode ho nsemu ni mpanyifo ahodo bebre e kopie mu e wo trede atwema kwa nwoma monte no so mo hwe no mo de aso abofo na agenda 111 ni o mafiri ase edi ho dwuma wo ho they want to see do mas ye adwuma no se ensuo ko eto se sia etimi bi le workers enti de important na se mu hia ne se mo hwe se adwuma ne si koso mo hwe ni pe wo site wo mo hwe se adwuma na ba bi ye do na mo nyina mabo enti adwuma ne go so e se yakọ mu maako aduasa mensa 33 a ne nyina ye adwuma kama de ye ko ya wo mo site issues se obo ase kwabra kwa e se wo nya asase foforo ma ye contractor ne contractor ne ko obekọ site bantema nya ba bia ma ye ne a contractor beko site aksokore mampong contractor beko site na adanse akofrum no so problem o twa so wie
the that way be could see what contact also. Meaning the more the money in down say 18 months. God proposes, man disposes. And the woman say and say the Yashas here, you pursue a year to see between I'm a Ghana for any home for so. Nipo kasa ye panyipa wo hwe etu omampanyin na nado danko akufo adofo ewo apomudon sensemu Dr. Insia Asare ne krakra mu na yera kojo ponkroma nipa wo hwe ne amansan edinkita ho ema aba wono so kopie mu ewo dwumadie na sibi no ne ensentrofo ekasa yesei. Out of the first 4 zones year around I will see 54 projects so far. Inspected 33 and who updating na ye amamo ye to us until we 54 no we are now started second part of update visit ni mo na beko na mo nyina so mo ni tua bibi touch ma ye nyina be hu corner nim so nyina be so region 17 across the whole country. Projects near across the whole country. 8 zones near across the whole country. Yes, sir. Yeah, the Bema. No more my teeth. Na ye three mu say contractor for be me and son na omumbo homodeno. Ye twa contract ne mo Onimonyanfo kojo oponkroma eyesoafo ohwe nkitahodie ho sem so edema aban. Na enro na independent power producers no eja omatoto mfidi akese de ye adwuma mienya electricity different mu no omo edebetu gase every July bosome ne da edikan na ekono enam eka brane bia aban de wonu mu a aban so nya na dwene so mu hu bibia ne aban ye bia se wode eba beteka ne de free ho no munti no wono ebontrene se every July bosome ne da edikan ekono ombedundum mu mfidi ne nyina na ne edum so asaso aba beduru manye ena nam so mo pani bia wabene ewa honene ho nsensem yewura kodwopoku a sese wo pe president edi ewa MPP amanyuku ne dem ne Sompa FM nsentwefo di nkomo no watch say solar contract a sa independent power producers no a okiko mu nyina bomu a omo ye bensia no ene aban kwasensan no a ba bia ni hono mo a omo ede share sese koba se kabamu a omo ebedundum omo mfidie no enti ne omo keka ne de asanum dwa bi no omo dwa ewiase so no wodo ano dongre bi nhyeda nwo saa enti de ohunu se yenum dwa eno mu dwa dwane saa na contract a omo ene Ghana ban sensan ye no be bia ni wono mo a omo ekotworo se ekabamu a omo ebedundum omo fidie yewura kodwopoku nkomo a one Sompa eboye ni the nangina so a mini gina so akasa ne se contract a your friend of power purchase agreement PPA omukrano eno no emma ho kwan the omutri aye bibisa na empo no the kopase omukoyeta let the contract no my day omo ede aba ewiye ode sika opepem to say the omode no akakoshe indwuma mu no na ode ye adwuma ite se na se okucha wo contract mu a na efiti edafoforo no ede say uni obi wo contract enya banki no aka say o asumati anto opete beto ta power ratio na mu ye no ni bo te ni tubi to aban enti say ECG for do ka na o say nu me the ones na wo bu fa bring crew sabi na wa bring crew na wi no enya plata na obata atare so enti de kaka na me kan say e ba omo ka so me ya omo timi aye but omo ye wi a it will go against them. Abusuanti we your penny kodwopoku a wapene ye pa ewa honene ehon nsensem na yete ne nka no saso yo bi odi ntintiman ewo NPP amanyuku nyina independent power producers no entrenia na omo boga na ma de hye se baabi a yeduro ne ka abandi wo omo no mpemanim aban so nya na dwene se wo tuatua saka no atete ne kakra de afri won ntisade a omo de omo ka kire Ghana for se every July ekono ne da edikan omudundum omufidi no nti yenhye ne nso se wahwe a na dumso esaso ebabiemu petrol ene from a tanker driver for ye kire mu free ase na fedie omo de abeto obonten se wo mo twentwen so kakra enra na busua de bedam so makohia ase ye hwe ya kwan ene akwantempo so ne nkomo hodo bebre na ene course enu nti ekuo no vice chairman ora Sunday alabino de abeto obonten se nkita hodie no achi na fedie wo mo de ye kire no atwentwen so na so for hwe ya kwan ene akwantempo ho nsem so yewra amakwata e de abeto enim se nimu enimu ya obetia bedwakuo no mahwe asiesie kwan ne de ama wo mu. The contractor has been instructed even to widen the road so that if road now you bring enough space
both right and left, to do diversion. Because the side we now bush forest, and that diversion be anywhere. Because the contractor are widening. Since the road has been properly engineered and the contractor is on it, the contractor is working. No, so this one is a major a support to the economy of this country. A national security. Nipa kasa ye sofo hwe yakwan ene akwantempo ho nsem so yewura amoakwata ne krakra mu na Shafiu Muhammad ya wakoya national chairman edema gas tanker drivers union no ono so ene ye ekasa ese ye ne honorable amoakwata ko hia ene honorable Asiama na omo bae ma omo ankasa kan se ampa nokre asema ye kan nyina ye nokre na omo bobo omo ho moden nti ye do omo ko kwan no so e coordinate ya ba bia kwan said yet before you free a children home ramedru no na omo de machine about ye chia egusu a eduma enti ye tro omo kwan e wo ho no nyina e ma ye to aso eko APD ekotena se eko ye meet ye che be say 5 hours ye go hu abrewa e ma ye beka ye fairness endi o ho kire wo mu say ye mpese ye bebo Ghana fo abro no machine no omo de mienu e bai e ma omo start adwuma ye bisa bope nso se omo ma contractor for aba omo ho mu ase contractor for abomo ana atakwade so contractor so abomo One also ne fa kakra wode tu dwa no wo national chairman edema gas tanker drivers union of Ghana yera Shafiu Muhammad na also for her adwuma ye ne adanse ho nsensem honorable Francis Asenso ba che no wo srese na tena ye no semperimfo mfasika ma wo no mu a ebe den se nansei insuo ti a etigu ene insuo yira eyiri Ghana fa na nyina no wo mo ebetimi aso ano osese ne abrebia no wo mo enye sika free common fund mum ene miami ahodo pi mu no se atena ye kasam no ntoto eso an wotiri sika mfa mre wo no mu a ebe den se sa ne ma no wo mo ebesoso ano. Mr. Speaker, the Ministry of Works and Housing is conscious of the increasing risk of flooding across the country, largely due to inadequate drainage infrastructure, improper solid waste disposal, disregard for planning rules and regulations, and rapid urbanization, among others. The adverse effect of climate change has compounded these factors. Consequently, we have in recent times seen flooding in other urban centers such as Kumasi, Sekondi Takoradi, Koforidia, and Tamale that did not used to experience much flooding. Globally, the dire effects of climate change have left unforgettable footprints in many countries, and Ghana is no exception. For this I was going to wear so for her Juma Yeni Adansi Hunson, some Francis Asan Soboache, Raswi Genio, woman Raswi Fima this year, one more our Bantam Baton Persuasion Yatin and Cananusia, Isaac Kwame Siama, Associate MP Watchman Punia Baton Persuaso, one also saw at in some say at Tuja Efesica Samoa, and was a call, and my works and housing ministry no, at the year Juma, and my insue Yiri Bibino, one more 80 me at the Susano no, Isaac Siama Susu also. When flooding events in 1968, we lost so many lives in this country in 1968. 2015 could be described as one of the worst situations in 2015. 3rd June 2015, we saw what happened in Accra here. About 154 lives were lost in this country in 2015. 3rd June 2015. And let's speak at the concern by members here is that almost every year we seem to be lamenting on the situation. That's the concern. Every year we seem to be lamenting. We summon ministers every year. Members of Parliament make statements, ask questions about flooding in this country. Our friends in academia go to read their research about flooding. Honorable Ahmed Ibrahim Soso Edekakra Esoso. Everywhere will be flood. We know. So, Mr. Speaker, with that belaboring the point, I think the Minister for Finance himself is aware that as for the rains, they will come. But humanly, we must do what we have to do.
Abuzianti we aye sama mraswe dwane sama osofo a oho adwuma ye ne adansie ho nsensem Yewura Francis Asenso Boache ene finance minister emo mokopi o manim so mo mekire wunum ede na asie ya sese kwabrane kura ye na adwene se o manani abre no wadwonso denden de ye twaga na ho ahia nso be yiri kuremu chese ba bia agise nso na mpete kakra na eyiri saa ena mraswe dwafo na esama sa sofo ya Yewura Francis Asenso Boache in some way, a cotton raswiga anymore. MPC no do no asoso no, ede bi to no so se braso, se finance minister no, sike se fata so de corner try on no, omonfanko na sa ne ma no omonfanko so so ano. Awamra shebedwe fie ho a na gold for oil nti asia pam no so koto mpanyifo no anim so obehwe no odoso do ho sebe ya omanga na bebia ye gina gold for oil ho nsensem yi yeni na ye betumi ho na we kra de Cape Coast South mra shebedwani odemonya for George Kwakure Ketegan enu obisa so afo be de kire wo hwa ho de ne ho nsem so odemonya for William Orieku edu no wa kro no ani edema no sei. The whole idea of this gold for oil was not necessarily to get cheap oil price, but the idea was to take pressure off the foreign exchange, where government needed to use our scarce foreign exchange to procure petroleum products. In this case, we're using gold. We're using cedis to buy gold and then use the gold to exchange for petroleum products. Wey so far share ahwodeni ho sam so na be de akire oni monyafo William Orieku edu na ya chefo no mo cultural license exams na ewiase echese peto nimguase so ena ebaye na busia entete abeto so performance chefo apronso chese yese de no a eye NTC National Teaching Council na ye no a wo exams no mo cultural no a dodo no a ententam no a wo efeli ne yese duru ba bi kura no na chese bi fi se nimguase aba into so konuma duro kura se ne ho akonfo nom ene ade ade chese bebre na abamu abua omu so omo wieye ewa abrabomu ano no enam so omo ayo madwene se omo ebekeka omo ho abom no mo atro krata akwa competition o my Ghana yemra se gane se ba bia ne emekeka ko sese no se mra se jafo na mam no ma mesi bibi anche National Teaching Council no ene aban no a om de ne sa eno my Ghana yemra ntie ne yemaba wa no omo anenam sa wa bra omo enya ba bia emfa omo enema enkonkugu Ora Kofi Buama esoso ekotre exam CB na chechefo no a womo eche so omo kiko mo nkrata sie no mo akomra spedwem no mo akọ eye ekuhudu omo kabie wom wo mayingum asua ho nsensem edo omo nsem akodan wu no no na oka ho bi na o cheche ni nsem se de che se de enemu ma dine de ma wu no mu ebi wo yere ebi wo kunu ebi wo ma we ya no mo ya se be ye na ejo mo nsa betima koma no nso mpadimfo asem bia nse da mfiri ba bia e na ase ye twetwi wonum ehuru wonum a omunya kamafo bia soso de pese ewiase nyina tene se ekwan a NTC for ede yen achechefo a ya find the team diploma holders any degree holders no ye pese Ghana ban ahemfo asofo mpanimfo any nkramfo mpanimfo any ankrankre any maame no omu dipa ede hweyema ekwan na omu introduce ana omu release result no aguye yen mu ase omu anwene ye ho de pese sa mpanimfo no nyina any parliament omu come together ni ehwe ana ye review NTC ekonfa so manage ye examination Abusianti we aye achachefo no mo cultural mo exams no a Philip to no omo enua baako Yewura Kofi Buama na yete nenka na obobobobo mo nsem so de kyerese ba bi omo gira ne de ye petition a na omo de bekọ akoma Ghana mrasbejafo no na bisoso akoya sofo ye imam ene mpanimfo pi na so na de yekoso no omo abam ababeka bibia kyerem mpanimfo na sese de enim guase enko a Abusia Victoria Dapa madwa wanya ne baby ko ho asem na make ne busuafo e de atopo sedwumekuo no ene ahye ye hwa tentene ne ho nsem so se we de omabo mo pa na so aka de ba kope IGP Dr. Ekufu Dampare ahwomo so beboa ama tentene ne afa ne ntampe frenti no nko a na wo mo hwehwe busua panyi de mabusua no na adobarema ene Reverend Samuel Otichi ene gine busua nim ekasae se echa
net yɛntie ma yɛsie yɛ ɔfa asɛm ɛsɛ abufuo no ne wo so enti yɛso abusua yɛ fam deɛ sɛ ne bɛyɛ abufuo no bɛbɔ fam nti ne yi ma adwa kasa be ma adwa kɛyɛ nyina si bɛkae sɛ yɛsie bɛkae na adua no so tv sɛ it is not over until it is over but this time no reverse na sa ba sɛ yɛpɛ sɛ abotɔyɛ mu ba na dodoɔ no a pɔn ba fam nti na yi ma adwa sie nti sɛ abusua no yɛ fam deɛ deɛ a yɛbɛsrɛ sɛ asɛndeɛ no ɛmrantem na abufuo no ansa nsɔre moment a ɛkyɛ no nnipa bi bɛtumi afiri akyire koraa bɛyɛ biribi a abusua no nim wɔ bee ghanafoɔ ɛdɔm adoa ɛwɔ yi a ɔmu si baeɛ no yɛrekɔ kosie rekɔnkoma ase meha m'ani nka nnipa boro 5000 ne di akyire kɔ na sɛ ghanafoɔ ayɛ sɛ yɛ ama yɛn a ade nti na justice ɛma ntɛm madwoa abusuafoɔ na ɛkasa yi o sɛ aboa kora wɔkye ɔmo de hyeɛ ɛweyɛ no posifoɔ nhwɛ na ɔmo ne no ni abusuafoɔ gyina wɔ esu na anɔpa yi nsɛm a ɛbɔbɔ ano de bɛsom mo no yɛde mo sia ne asɔre amoma hene atena sɛ ne fiada na de akyɛ bi adwumadi atoa so yɛne yɛsom anɔpa yi na yɛabɔ amale bi abɔga anɔpa mene akua bo akyewa asɛmpa etia